Se free akwamua nearby akwapemfo ne so. Ehona Komfo Anokye abakosem ehya se free. Komfo Anokye ye obi a oyi ni free Asante abakosem a enye yi. Senye Komfo Anokye a enkaye nya Asante. Ade anika ne se Asantefo ne nyankrofo a oye bibi mo oma omurefi. Eno ntu kwa Asante mu a ayaresabia kese a agidin pa no ne din ne da so. Sa ayaresabia no anasa hospital no Dr. Kwame Nkrumah NCE. Eno di adanse se oye nipa no nhia ewo Ghana abakosem mu. Se omampani a odi kan wo man mu apene so se yemfa ne din ento sa ayarehwe honom anasa ayaresabia ne de no oye nipa na odimu. Enya ayaresabia no nko a okwa Asante mu a omo Okomfo Anokye secondary school anasa senior high school. Enu ntisi ya kai Osei Tutu a odikan na ya kai Komfo Anokye nso. Ya kai the spiritual foundation of the Ashanti ya Komfo Anokye ene disi ho. Ono ni nipa oma atumi ba Asante mu ema Asante mu beye duru. Tete no na akwa Asante mu a na ahemfo no tumi nyina yepe. Ohini bi ni ho a na odi ohini bi so. Enu ntine ma mentimi ho ase eba wontem ebra ne bra no mekire civil wars. Empo sentokwasi a anase kuro bi beto hye won so a na ede mu amu se ohini bi bedi animu no akwa organize troops ene nkrofo na akoko. Efrise na akọ nkro ni bi so te se mampon dwaben kokofu adwoso agona asomanya ene de ka ho ni nyina na omu nyina akonwa no eyepe. Enu ntino ohini bi ntumi nko ohini bi asase so se okofo omomrante ne ede omakwa akon. Eno na Komfo Anokye creative capital ema Asantefo no mekire Kumasi. Enu nti nkro ni bi te se mampon ofenso adwoso kokofu dwaben ene de ka ho no omu nyina abeba abehye Kumasi ase. Enu nti Komfo Anokye ne creative capital ema Asantefo no owie ye no ode kwaman anasa Asanteman akonwa ne eko Kumasi ema oma Kumasi hene ne so echen wona waka nyina se be ya ombehye nase. Komfo Anokye ye nipa abakosem kire se no owo nyansa ani nimdie bebre. Enu nti some of the historians ne ekire se oye one of the wisest people Africa produce. Ebra oma Asantefo ne capital no oma Kumasi hene so echa ahemfo ni nyina no osamo amo common identity mekire the Golden Stool ni nyansa mu no oyi Golden Stool senkekoye enua anase wooden stool a enkene wo hwehwe kra hunhu enam se na ye Golden ti no Asantefo ne de omumoja omusunsum ene omukra nyina eto ho ma asa sikadwa no ebi nso oyi sikadwa no oyi baako pe nanko betumi ayi mienu miensa anase nan nanso oyi baako friso oyi mienu anase miensa enkabe mantokwa asi ewa ahemfunim efrisa sikadwa no na omunyina asom enu nti ekoye mienu anase miensa wona wote sikadwa no so no obi nsum obi anase obi nkohye obi ase enu nti oyi baako ade ma Kumasi hene no se be ya omunyina bekwa akohye nase enu nti wona wote akonya tuntum so nyina no ebesom sikadwa no ebi Komfo Anokye ka kire won se obi obeye bibia ma Asantema bia no hwena won remfi se nipa kro enu nti se ohwa ebra Asantefo ni Denkyirafo ne kokko no ohina odi ni ti edi akire ma mekire Tweneboah Kodua omoka ne di bibi hye nanimonyam mekire Tweneboah Kodua secondary school anase senior high school ebi obia no ofri kumawu bia no na wotete wonafo no ho asekire ni se emfa ni nyimusu anase odi ni yimusu a enyeyi enu nti human sacrifice ana ekoso no na kumawufo ne nka ho ebi o se ohwa mampon hene Boahen Anantuo a ebra Komfo Anokye ehye nkom se akonim no omu supreme commander no obewu na o mafie no enkom hye ni bewie otumfo Osei Tutu a na odi kan no so free so ona na abaye Asantefo ne hene ena na ona ye supreme commander enu nti akonim no se wokwa awoma enu nti ma mampon hene Boahen Anantuo ka se obegine mama otumfo Osei Tutu a na odi kan no bekire Asante hene na enkom hye nim no ekire se omu supreme commander no so wokwa hwena soldier ni bia anase osra ni bia ma no ho ban enu nti ebra omukọ ntokwa no owuye enu nti ma Komfo Anokye beye mampon second in command sa Asante hene ni ho a onne wo ho ebesi ne sa Asante hene ni ho a mampon hene ne wo ho enipa otoso miense ode ne ho ba afode ma Asanteman no eni Dwemena kenten a ofri offenso enu nti ono so omukai no enu nti ne ko offenso a omu main school wo ho e Dwemena kenten senior high school besi ne obi a wa e bibia ma Asantefo ni nyina no omukai no se de Komfo Anokye ehye won se wonye no se wo hwe anuanom nzimafo omubo omu wa akoni mu a so ko Kumasi a omu wa Greek nzima omu de kai omu ebio anuanom ayibefo a omubo omu wontokwanim no so ko Kumasi a omu Kumasi angunaga a omu de kai omu ebio nso enam se nkrofo we do omu ho ba afode ma Asanteman ti ebra ntokwa besi wa Asanteman mu bia no ama wo kai sa nkrofo we afode ba omu do omu ho boye enu nti so wokwa akon a na wonsuro se obewu ode won kra onhonhom ene onipadua nyina ehye akonim ewo mu enkwam wo nkunimdie mu anase nkukuo mu no amugina mu edi sa akon no